Empanyimfo se abobebeka wa ne firi wontumam. Saa asɛm na ɛyɛ ne kore paa. Otumfuo osietutu the second wakasa. Na ɔkasa no o show ne displeasure ɛwɔ how a asantefo ahemfo bi esi ɛyɛ wɔn ho. Ɔkasa no de nibre kasai ɛka sɛ adenti na sɛ obi kasa tia asante a asantefo ahemfo no etena ho ehwe yenhwe ha ma de se ono no Otumfuo na eba ebe kasa empo se bibi koso mpo a omo nyina tena ho twen se omo twen se Otumfuo na ba be kasa wa bra mo asantefo ahemfo mo na mo ba asante hene echidom mo na wasenka mo be kasa but mo tena ho a yenhwe ha etwen de se wono ene ba be kasa adenti na ose eba ne saa ye no ane sei ena amene na osan so to aso ka se ahemfofo ni bibiri takra wogim omhuna na omo ne sere aso omo do na aso mo penasem enso omo trimu no omo boa omo ne sere ewani so but omo no omo penasem but ono no de ono obesere ewani mba ne mu no opewasem sei ena Otumfuo ziditu ekai hwe video ya ma hunu so ne sa santimam se akonwa ye die no obia se ya twan di Otumfuo baka obia zu otu ya sam sa santimam ye pia ye tia ye kura ye ni obegina machi je sam mmom beka so na the site sabia brawo Sancho was say bakwa ko de ni mu yakọ so asem person mamura na se for do bebu obi kasa no en fata bi tia me ese e hwede wura beka ko be say you no bi na ka asem bi ani ma en fata obi antimi ko sa akon e fata ni so sai enti ayeta wa ye wa de se sabia brawo ya wa ku shame so say chame wa ye wa de asanteman no ene say etie ye huhu ni e ka ye hu wa ya sire mi wura ye bo isabe ku ye wura ni aputi ye wura adam me bu ye huhu no mo ka chame hu na ka chame na mo hwedi na azu ma remfri da ba biamte yo wa wo sire chame yo wutire mo nso nya na aka me ho asem bia yo fama ebenya isabe so mo shano so se be brawo na na mo te chire ba bia sa de ne wo tie yi sikapia ni nyame na se be wo de se be ketu hwo che na se be adin body de chire se be no ye no se be ebenya mo bo mo bia obigina tie medium dia kuma fita mesre meyo ayama kuma mnamde anano mo ha ngara kotoko hene oda ko fita papa odi yana nanom e mo de bona nanom odi ni nyina ko fita na de ye na so epuni da butirim brebe na odi na papa de skadwa so odi no no be ye that's what santman tie ye bepe kwa ni adwene ni ma pii nti abusua ne se ohwe asem Otumfuo e kan utimi se ya de ekoso a eha no pa cause adenti na asante ahemfo mo na mo bone ho na chidom na obi kan bibi ti asante a se mo na mo tena ho ahwe se ono ne ma me respond mi ya no emekasa bibi mpu koso a monka je se ono na beka ye no ane se na amen ti ebusua se no Otumfuo e show the displeasure kire asante ahemfo no ebi